Minyo bia kwasi nana santi krobia mamio. Asanti de uja sine ya kabremponia inigre. Yeno nye ya me frewa santi de uja sene. Ofae yeno uja weye wode. Na wode weweda enyo. Minyo bia kwasi nana santi krobia mamio. Asanti de uja sine akabremponia inigre. Yeno nye ya na me frewa asanti de uja sene. Ofae yeno uja weye wode. Na wode weweda enyo. Nane na weja yemu nana sante krobia na weja yemu nana ae na weja yemu nana sante krobia na weja yemu ae na weja yemu asante de uja sene na weja yemu edua na bae ae na weja yemu nana sante krobia na weja yemu ebue wonye jani mu nana ni brenya wonye jani mu bema na weda yemo na sante krobia na weda yemo. Biography of the late Nana Asante Krobia. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. A time to be born and a time to die. A time to heal and a time to broken down or to break down. Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Nana Asante Krobia before his entombment was known as Richard Otis Asante. Nana was born on the 24th February 1940 to Opani Kofi Anane and Obapeni Mary Akosua Ankobia, both deceased. After the separation of his parents at a tender age, he moved to stay with his maternal grandmother, Obapeni Elizabeth Luffy, and now Ade, after which his mother remarried. His grandmother did an excellent job raising him, providing him with all his basic education, which proved to be very pivotal in making him the man he turned out to be. He began his basic education at Jamase Presbyterian Primary School in 1947, after which he proceeded to Presbyterian Secondary School Commercial, and now at Division High School. He joined Kumasi Jute Factory and later joined his senior sister Obapeni Akosua Echa at Akokofe. He was transferred to Mampong, Assam, near Kofiasi. His last station was Abloma, where he retired from active civil service. Throughout his career, Nana served on many committees. The year 2019 was one of the most significant and memorable years in his life. In that year, he was installed as Jasehine of Asante Dewu traditional area. It was a particular historic and significant day. Nana Krobia was a devoted Presbyterian. He was the chairman of the men's fellowship of the Jamase Presby Church. Nana Asante Krobia was an avid sports fan, particular interest in athletics, archery, and table tennis. His love for Liverpool Football Club, Sante Kotoko, is very, very interesting. In fact, for many decades until his demise, he was a fan of playing draft, dummy, aware,
with his comrades over the weekends. For the past few months, Nana Korobia had been in and out of hospital battling several respiratory conditions until the unfortunate incident occurred on 27 October 2023. While he was on admission at Pope John II Hospital in Jamasi. He would be fondly remembered as a sage, an awesome and a loving brother and a role model, an empathic, a successful royal ruler, an incredible teacher, and a fine statesman. And Nana Otis did not surrender to death, but to life after death. Let's cry no more. Nana Otis is not gone. He simply returned to the one who gave him to us. Thank you. Emma. Nana Korobia Santiye Ilipebia. Oshiawa mi akosa no. Oni nya Emma duba ko. Nana Korobia nya obi a oyi nipam. Oshiawa ntisu ni kra no a ofan se ne yemu ade. Nana Korobia obi a otine ni ma obi a. Oshiawa me ma me mfie abia siani. Wanju bia ni wa ebe mo ka ni ma ni nam nyina bo mu Nana Korobia tra se ma e ma na nyina ye ba ko ko ba bi no kwati bi no ba no be kan wo ko obi ko ba bi mpo no be se Nana Korobia o ya kwala o ya panyu na na buku ni ti okko Nana ka busua bo mu ma busua ni e ma nyina ba ye ba ko ti e gra ni dia dance ya ma Nana Korobia se Nana Korobia tra se no wa nya basa Wanye pinche bia one ye ma me akosia sa atena ase asundiem ko pinche ba ma wuo beto ne sa frɛ Nana Korobia Sante a ɔde no boye e jira ha ye ba ho dance kakra ibedi e da mo say. The sudden death of our grandfather has brought us to the understanding of what Paul says in Philippians chapter 1 verse 21, that for me to live is Christ and to die is to gain. Oh Nana, we miss you so much. The emptiness of the space you have left in our lives is so deep. It will be difficult to feel what you left without saying goodbye. We do not see you. We console ourselves because you has in the bosom of our Lord. We shall see you again, Granddad. You were a wonderful living experience to your grandchildren. You were a grandfather, a mentor, a counselor, a pillar of support. Your rich experience of life and different cultures filled our home with exotic stories. This ensured that we constantly gathered around your feet. All grandchildren love stories. And we were no exception. Our ears tingled, our eyes stayed wide open as our joys dropped. You suddenly remembered that you had to have tea. Ah yes, your tea. You loved your tea. In paying tribute to our grandpa, we sincerely wish to praise the name of our Lord God Almighty. A wonderful grandpa. We will remember you as a living, vital presence, and your memory will bring refreshment to our hearts and strengthen us in times of trouble. Grandpa, your grandchildren say, rest in perfect peace. We will one day meet you in heaven. Amen. I can cancel. And now, of course, the dear sister Dane, who can know and ye. The intention of a group, Manu Amede, basically big archer, Nananui. And young June Sia, Ntichemu Bako. Unyankupo Famisie, now whoop Namijani Betua. You couldn't afford rich. Ah, what that year, hey. Every week, I say, if you are there and he may possibly that toss with you, and you know some. The fear that me both to the song. If you are the behind me, thank us here.
ya warrior edi beye infie edusia ba ku yimuno amiti na nim kire yen ma inshire nyina bi ba ya kwan inya yen ho anigye pi se okunu ne woyere misia mi kunu ne namfo no babna manu otufuo ne baku omane Big Sonny wo akane Jamasi police station ho okachire me se ade achi a mensane mehia no ho anwumre ya namfo fa no mu beye din ma obafie beye me ho ade amamre kwan so emfie kakrachi ya medum ye ma Mary Marketing Council ne ma bedie nan oba ku firi mu de nanso oja yensia na mu papa ya empani se wo pefie bi mu afiri a na wo komu aware ni kunu ra obewura mabusia mu ni je a obi ade ni tu mu ye befua na bibi e besi fie nu no na wodi mu ntintiman mi kunu firi dawu ba benada wie bi a wose ne hododo no kakra ade a chen no ye de no kwa ya sabia kope edro ye no ya de no mu ye diara na ehona se ade a onipa pe no na owo su penti owo ne no kun to kwaden din a wanya patafo ti ne kankan krechi bo no ade ba ko a me de bekai nanada ni se asembi aba ama kokko akosoro kakra no me boni din a na nije ho rich ana otisa na waba fom boko if we say na wo pesa din me nso wo bomi din ana pe na mabrasi yetena asundue mu a obi ensiesie yentam asem da na yemi kunu die nanso na wotese me papa madamfo ni mi nua barima esa mi kunu nti mi nin komodifo na wo kro yi edipa beye bio na me wase mi tacho na waye mi sonsi museye afei die nsu aria madune ho ada ho fituo mu awasen ne anigina bekume ane ebrewo na hia wadaseni ntumi no nkodu ho de nanso rich onkofri mu wo ya fimi mu o efri me mpaase we die wo to menkra anka mawia aboa pro aguso aye biribi afa ho na wo ye banua kese a ye di usipam na wo ye nsifo a wo hwehwe ese biribi anhia yen wo asetina mu da na wo ye ohene a o manfo ho dadwene da wo so wo son wo man abusia na mpempem nya wo so mfaso mido misrese ankanya mema wonte hakakra nanso di unyame ye na ye na napedie na ne kwan mitiase preko pese unyame na wode wo ma minti so wabefa wo a nyi ho asem bi kan manso sise megina wo nchen ebre ti sei any wedding kra if we say me ni wedding kasesie pi edom kunini bi ewu mahwini e bodom be wu bi atia yira ewigina trochi amansa di akon ato ama onwan kasepreku bu ajo oprokoko etwa asio na odenche meye den ye nyano na makasa macha brode di na haban ku meso nyano na makashi mayen ku makese mabọ mi ya gu mi yam
na sɛdeɛ nyankontɔn ko nyaa no sɛ mehwɛ nyamea no no minsu si apene nanso minim sɛ nyame penti na aba no saa afei moma me dɔfo yi kakra me dɔfo ba nana korɔ bia sante kɔtɔkɔ jam bibi nana yɛde apraboɔ gye wo taataa adia na atwea ne abrade nankon pasachie dɔmaa kusi nana abrewa musu nana wufuo gyanti yɛtiti kuro na wonka ho a enye yie adua patrama wofro adupam abasayirifi a adoye wo mu sapia a wudidi mia na mansa kesuo amoa wisi a wawu abediasa ayɛ abayan anya abayan ɔhene na mepɛw saa o minya wo so bio da mene nkwadaa no da wase ahene wa pie ne yadeɛ medɔfo pa pie ne awɔ menim pefee sɛ debi owusɔrea no pa no yɛbɛhunu yɛn ho animu ne animu wɔ yɛn bɔfo no anim hɔ bio rate yɛmyɛfoɔ umi asomdwie mu kosi sɛ yɛbɛhyia bie wu medɔfo pa nante brɛ. Amen. Ewu eradebia. Amen. Adanse naka asafo Trinity Congregation wo jamase edi afa ya papa nana asate probia emu eni. Sere ye shiramu ha na ye papa edi titimu a. Ya papa wasaye asafo pa ya ho bebere ngilia akale nana adatase akakaka sanse nana eboare awo apansa ahudu nyinaa so eti ni wo no ya oyi pa so sɛdeɛ twerɛsɛm ameate asɛ iwu wɔ n'anim a yɛwɔ nidasoɔ sɛ da koro bi no nsa de hyɛ mu nti no yɛwɔ saa anidasoɔ no ɛwɔ hɔ yɛn nana a wɔafiri mu yɛ pɛɛli asafoba a yɛbɔɔ ne so wɔ asafo yi mu ɛkɔɔ so ayɛ asafoba kɔsi sɛ ofiri mu yɛde ɔba na yɛn nyinaa na yɛsom ɛwɔ Damase Prince of Peace na ɛho kɔnyia sɛ yɛbɛte asafo no mu ama yɛn akɔkɔ so wɔ NZ hɔ no nnipa bebree ɛtetena ɛso yɛn ɔba deɛ wɔse sɛ yɛbɛtena glass mu koraa ɔne yɛn ɛbɛkɔ akɔkɔyɛ asɔre ɔne yɛn tena glass mu wɔ NZ asɔre yɛn wɔ akɔsi sɛ asɔre na asafo no kɔsi na asɔre dan a yɛkɔ mu yɛkɔsi asɔre dan yɛn papa ne kɔɔ so som yɛn na yɛn kae ahyɛ mu dabi sɛ yɛn papa ɛfiri mu saa bere no san sɛ wɔne wɔ ɛne taa na wɔta yɛn akyi sɛ yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ yɛasafo mu no ɛyɛ sɛ yɛn papa bɛkɔ so aka aboa yɛn ɛwɔ adwentɔtɔ nyinaa ankyɛ ɛne te sɛ papa yi ɛyare yɛankɔ so ɛne saa yɛne dɛ nyinaa na yɛkɔsra no na yɛbɔ mpaeɛ ɛma yɛn papa ɛboa papa de bɔ asɔre mu a na ɛbɔra abɛne te aseɛ so wukua daba ntuturu sɛ wukua dafoɔ ma ɔfɔdeɛ a sɛ ɔwɔ bio sɛ ɔni bio na wɔkeka asɔnko a ɔbɛyɛ aboa ama bibia yi pɛ yɛ adama no na ayɛ animonyam so saa soso na sɛ ɛduru sɛ ɛyɛ open forum a ade a yɛ papa bɛkyerɛ aboa biara no ɛyɛ ade a yɛsu yɛ papa a ɛboa ma asafo no ɛka nkɔ ɛkɔ so ɛnim sɛ Trinity asafo ahwɛ adepa nanso ibre no Awurade bɛhyɛ yɛn anan mu yɛka nyina sɛ nyame ɛmfa nana asafo kɔbea nsie yie na yɛnim sɛ yɛbɛhyia mu bi nana ntie nana asomdwie ɛnka wo amen.
na tichebudu miensa. Adisa mwa tiju na tichebudu miensa. Amete enidi friso eka se. Twese ishani ya ufo owo wadimu. Free sese kobi. Ohome se amen. Oba home efu obrelu. Na woduma diwa eshi. Amen. Okay, can't say the toss to you know, we go to form man. The toss to you know. Tinu, Chichimu, 2 Corinthians chapter 5, verse 10. But you tell them, yes, sir. The Cassian Christo at the word anonimo. Uga and Yakin, or not to progress so yeah. Apo, or new, said the way, around the assembly. And China, you feel when I upon us. Yadu Suri never saw the only that Mako to PH 791. Oh, one of my friends, your tobacco, and then you know. Ama ele yedi sajuni esero ba se ono a opupa eni omo nisu opupa abusia eni omo nisu opupa okwani eni omo nisu ema eni adofu nyina na ono a oya ya tichefo no on tiche ebi o mama domre na doye kisuma ye o Yesu dinu. Amen. Pabucho yebobo mpai. Sida yadimo nyame. Asida yadimo nyame. Asida yadimo nyame. Yadimo Asida Ratimo Nyame Asida Ratimo Nyame Ratimo Nyame Ratimo
Sloppy, our the one and the Amay. And what one and what way to the Indian son. One I have from my and now the prayer. Oma aka ajafo ejane no yam ka odida era wase odofo ya papa ya nana ya ndofa ni family na wunya me de se da wa yo so se na press mu wo ya wa tie no ene wa osu no e ko ni da mu mi no o ma ka se ejane no yam ka oda era wase bra ya papa ni ya go fi ko ye e wo Elias wasafu mu program ene biamia e wona be sa do mu to no e ma otumi e no ye nyina enu ti e ka se nsan committee preach e ma papa ye ti wase ni so stress wase mu na ka sa tei patu ya fu sinse ye na ma wase e ye be bitina awi mu Islam era wase so ti e pa ye wo Yesu din mo amen do adafo and I'm a favorite here anymore. Yamiasama, Beno tell, but to be said, Wakatia ever there, what would be your reward? Dear Never Wakatia, Katiabena, on Sabaka, and Katiabena, Unyame, Edemamu, and also Yame, Edemamu. I Katiabe. Now, no, a bra or the Yanati. Why am I so say a one blue? The bra is so now, we have a person or yet a water summer assistant. Sammy and Sammy, and I'm no more. A British tell you. Sammy and Sam, no problem. The big guy said there was a divine camera on everyone on earth. Nipa bia e was asusu. Camera every so. The camera, the high camera, CCTV, closed circuit television, CCTV. Camera will be so. But you said that obesity and human being companies are going to go to some banks. Bank goes to our camera. Yeah, there was to be a record. There was to be a car. And no, I had young channels. There was to be no overcome myself. I said, there was a time for accountability. A previous for what you will go about. There is a time for accountability. And then the last one that Grace on, also you said, there is a time for reward. A prayer of a no to so a jacket, Emma Ubia, and only someone you can carry. And often you have to come once and say, we are upon a camera and I so. You say, Bible said, we are upon the Nichifa assassin in our house. Now, so you are now come and dimwa or the day and Yama. The eye of the Lord goes round throughout the universe, everywhere. The Bia Yame, anywhere, Yamu Bia. The Messiah said, yes, I said, for Bible, when I was not born to catch it, said, if I say, you know, you are not anymore. No, yeah, you are not even be Papa, when you said your head. And Jay said, the area of Yame, and it will come and school. And I should be a Papa will be a Patricia. Yame esum enusuma esum enusuma to da bi ni part me ya je so mo me kwa ni we sa na obi ania ya you be true so obi ani but we shouldn't lose the fact that God is everywhere. But we are Yame the Messiah said
yɛn hyɛ no sɛnea yɛde camera sisi a obiara ntumi escape no na camera no bɛkɔ baabi a nipa yɛ saa bi na nyame deɛ ne te and I also think say nyame deɛ no kwa deɛ ɛbɛyɛ shampa da ne yɛ nipa yɛ nti yɛn hyɛ no so na bibi a yɛyɛ biara yɛn ntum sɛ onyankopɔn ne saa nti no sɛ yɛpie wɔ atemmuo dwa n'anim hɔ a adɔfo no ɛkyerɛ yɛn sɛ obi ntumi nkɔdi ɛtoɔ wɔ hɔ obi ntumi nkɔka deɛ wɔnnim wɔ hɔ ɛfiri sɛ wɔka no mpo no na deɛ woyɛ yɛn nyinaa na onyame ɛnka no mfonini ɛde kyerɛ nti saa ɛkyerɛ deɛ a ɛnɛ na woma yɛn nso yɛ abrabɔ yie ɛfiri sɛ onyame ne camera no yɛ a ɛkɔba biribiara ɛwɔ yɛn so na berɛ bi bɛduru a na nnipa yɛyɛ ɛdi hintaeɛ na ɛyɛ no wɔ pɛfɛ mu na ɛyɛ no wɔ tokuro mu no saa de ne nyinaa ɛbɛdɛde nti basefoɔ nwom no sɛ ɔbɔne so ɛnkata wote sɛnea woteɛ a ɔbɔne so nkata wote sɛnea woteɛ enti mɛsrɛ mo wɔmyɛnhyɛ no so asɛm a meka ɛdi kaa no onyame camera no ɛkɔfa wɔ biaa ɔde obia yɛ ɛwɔ sasɛ kɔfa no yɛnhyɛ no so yɛtɔ so mmienu no sɛ tam bɛso berɛ bɛso ama yɛbu akonta. There is a time for accountability. Na deɛ baako a yɛhu no sɛ duru baabi wofa adwuma company bi no ne adade a manager anaasɛ board no ɛde adwuma ma adwumayɛfoɔ wɔ ebi a company no mu tam so a wɔtumi frɛ sɛ mommra na obiara no gu akonta ɛnkyerɛ me. Sometimes akontabuo no mu no ebi tumi ma excuse obi tumi ka sɛ o nana ana manager manya serious case bi ɛwɔ baabi ana bi kura yadeɛ bi abɔ me nti mesrɛ wo a ma me ɛberɛ kakra mennya taa mo ma saa ɛberɛ no nti ma me time na mɛba na manager no wɔn nso yɛ nnipa nti na ɔma excuse na watumi atena ase na watwɛn bɛsaa ɔfrɛ yi a sɛ yɛn nyinaa ɛkɔ no deɛ adɔfo no ɛyɛ nnipa nyinaa srɛ mo yɛnkyɛ no so it involves every personality every man obiaa ɛbɛwɔ akɔbu akonta and the Bible is saying that it is a must we shall all give account timipa mo kyɛw adɔfo no ɛyɛ wɔ hyɛ saa taabu no onyame bra so na ɔfrɛ sɛ yɛbɛgu akonta yɛni bibibiaa ɛbɛka bi na mmom deɛ yɛyɛyɛ ɛno so akonta ɛna yɛkɔ abako deɛ yɛyɛ so akonta ɛna yɛkɔkɔ yɛnwuma a yɛbɛyɛyɛ ɛno ho akonta ɛna yɛkɔkɔ akyerɛ awurade nti obi ntumi nka sɛ medeɛ mabrɛ anaa medeɛ medesɛ ntimi ntumi nkɔ. God is going to grant us the enablement. Sebimpa bibinti sabe wani ena bia atechima wona na atechima nyame bema ye nipa bia hofo obama ye nipa bia hofo e betumi dia bia before the judgment seat and that nipa bia hofo no ode man eno na e pa e breso a nyame e de mu akatua e bema ye temesre kwambi a yɛfa so abɔ yɛn bra adɔfo yɛnhyɛ no so ɛkɔkɔgu akonta yɛnyɛ ɔda nkɔpa bi ka asɛm bi mepɛ sɛ meka ho asɛm wɔ ha yɛfrɛ no Ernest Hemingway wɔsɛ every man's life ends the same way. Every man's life ends the same way. It is only the details of how he lived and how he died that distinguish one man from another. Every man's life ends the same. Obia yetias azuswe ya bra boy bibia ya bra na tuota wose etwa prebo etwa pe yenina kese yo paso kire se owuo da ho ma yenina enti owuo de ewuo
sɛ nipa wu a wafiri honam ɛtebiam ɛntumi ne nkasa ɛntumi ne nyɛ hwee saa bi na teɛ na mmom wɔ se sɛnea nipa no ɛbɔɔ ne berɛ afaeɛ ɛne ban a ɔfaa so wuyɛ ɛno ne ade a ɛde nsonsoyɛ ɛba hallelujah amen kwan a nipa no faa so ɛwuyɛ ɛne sɛ deɛ wɔtena ase bɔɔ ne berɛ dɔfo no mesrɛ ɛberɛ no nti na maka sɛ yɛnhwɛ abrabɔ bi a yɛnabɔ yɛnhwɛ ne yie obi ba asase so sɛmsɛm mepɛtoɔ w'anim a na baba bɛyɛ ɔhene sɛdeɛ yɛ nana nyankopɔn wadom na wosii ne hene ɛwɔ dodua mu na natena sɛ ɔyɛ ɔhene nyinaa no na sɔre korɔ ɔmfa ɛnni agorɔ berɛ biara tam bia wobɛnya ho deɛ wɔte nyame fie babɛtie nyankopɔn asɛm ɛna ne yɛhu sɛ nipa bi mpa nyame asɛm ayɛ hwee ɔmfa ho koraa ɔmfa nyɛ hwee sɛ yɛka sɛ ayi ase ne yɛtena yɛnda hɔ nansa a nipa no bɛda hɔ na ɔso ma ne gya mini so ɔfa kotie nyame asɛm ɔpɛ ɔne nyame ne hwee yɔ nipa bi abɛtena asase so ɛde ne honam ne ne kra ama wɔsu bra binom bɔ tuntum bra ebinom de wɔn de ama mansotwe ebinom de wɔn deɛ ama korɔnobɔ ɛna saa nnwuma no ne nipa no ɛyɛ na ɔse sɛdeɛ nipa no si bɔ ano bra ɛno na ɛkyerɛ adɔfo no yɛnhyɛ no so ɛno na ɛkyerɛ ɛno na nyankopɔn ɛde bɛba atemmuo mu na wabu yɛn ɛso akonta yɛwusu akonta kyerɛ mu na wɔde ho akatua ɛde ama yɛn nti mesrɛ menim adwuma koro a woyɛ patɔ pii menim abrabɔ bi a yɛbɔ ɛwɔ asase so na mmom afotuo ne sɛ nkabere mu yɛnhwɛ Awurade akyiri aban na yɛmfa yɛ honam ne yɛkra nyinaa ɛmfa ma no ɔno nyame ɔbɛsiesie yɛn ama yɛayɛ fufuo ɔbɛsiesie yɛn ama yɛnya adom wɔ n'anim ne atena ase a ama yɛasom apue wei me nkɔ masɛm a ɛtɔ so mmiɛnsa a mekaeɛ sɛ there is a reward akatua ɛwɔ hɔ ma nnipa yɛgu akonta no wie a yɛhu sɛ adwuma bi mu wogu akonta na akonta no sisi so kamakama na adwuma panini no deɛ ɔfa wɔ adwuma mu no na wabɔ waba so ne ɔnom a na wama wo akatua some of us do a ne apromotu no sɛ wɔyɛ adeɛ paa nti yɛma no promotion na ebi a yɛdena firi baako stage baako kɔ another stage anaa one position to another to a higher level ne yɛabɔ n'aba so na koduru baabi na sɛ nnipa no n'adwuma yɛ ɛnti susu yi a afei deɛ kɔba no sɛ adwuma yi sɛnea wosi yɛ no ne sɛ nti no ɛnya deɛ awo wo sɛ sɛ yɛbɔ aba so mfoɔ meka hyɛ mmerɛ bi baabi na yɛde committee bi na yɛteeɛ mfoɔ no te committee no na ɔmode onipa bi tena ano nipa no a ɔmode tena ano no ɛduru baabi na ɔmfra no sɛ papa bra so na bɛgu akonta kyerɛ committeefoɔ na yɛnhu ne yɛbɛyɛ afei papa yi baayɛ sika yɛde maa no nkonta no wɔbu kɔa wɔkakɔ duru baabi na afei ayɛ de na yɛgye sɛ wɔka no sɛ ɛna metɔ nsuo na metɔ nsuo na sɛ na ada nsuo no ɛyɛ sɛ nko saa tam a yɛka nsuo no sika na ɛnyɛ biribiara kɛse bi ne yɛ sika kɛse wɔpɛ so ɔyaa na nka nsuo no boɔ no ntimi kɔhyɛ sika no a afa ne nsa akyi no bɛwɔ yɛyɛ amfa ɛberɛ ba so ama yɛgu akonta nipa na yɛde ahyɛ wo nsa yɛsrɛ hwɛ ne yie na berɛ bi ɛbɛ so a akontabu bɛba ɛka nnatu asɛmfa ti aduonum gyemu edunan ɛkɔ no a Bible sɛ Onyankopɔn onipa bi frɛ ne nkurɔfoɔ mmiɛnsa ɛna ɔde talent maa wɔn ɛka sɛ monyɛ na momfa nyɛ adwuma na menkɔ maba enti ɔde maa wɔn sɛ momfa nyɛ adwuma no Bible sɛ
nipa a odi kan no ɔman num ɛna ɔde kɔyɛ adwuma na onya num ka ho ɔbaa yɛ na ne wura no sɛ mo wayɛ adeɛ sɛ wɔtumi agu akonta paa sɛ ɛde akyerɛ mu ɛno nti nkuro num no a sika talent num na mede ma hɔ mesa ma num aka ho na mo akwapa ɛno nokwafoɔ kakra mede ma hɔ wɔde ho nokorɛ brabɛsɛ nkɔ wura ɛlɛgye fie papa ɛbɔ ne nsɛm ɛde n'ani kyerɛ so da Nyankopɔn ase kontampo papa a wɔtumi abu ɛwɔ deɛ de hyɛ ne nsa no ho yɛma no tena bɛ papa wɔtɔ so mmienu so bae ɔno nso yɛma no mmienu ɔno nso mmienu a ɔnyaeɛ no wɔde kɔyɛ adwuma nya so mmienu na ɔno nso bae berɛ a ne wura fra nso ɔbɛgu akonta wɔ so papa talent mmienu na ade maa me na matumi ayɛ adwuma anya mmienu aka ho and he said well done thou faithful servant mo akwapa no nokwafoɔ deɛ mede hyɛ wo nsa wɔde ho nokorɛ bɛsɛ sɛ wowura ne gye fie wo nso bɛma nkuro mmienu aka ho woanya nkuro 9 then the last man baako deɛ ma no baako pɛ ɔno baeɛ no bamokyɛw ɔbɛka nsɛm pii ɛde baabi na yɛntumi anyɛ ne ɛtena saa na ɛreba yɛnkasa na yɛ pii mpanifoɔ nso sɛ asɛmpa ɛntia berɛ bɛgu akonta ɔde firi ha de kɔ ha deɛ kɔsi yɛ ano sɛ deɛ de hyɛ ne nsɛm no ɔkɔ kɔtutu fam ɛna ɔde hyɛ hɔ nti ɔbaeɛ no wɔka kyerɛ ne wura no sɛ deɛ ɔde maa me no waadeɛ wie nti gye na adɔfo no makatua ne ɛwɔ mu no asɛm na meka wɔ ha papa no ka kyerɛ me sɛ akwaabɔne ɛne onihafo deɛ mede ma wɔn sɛ na nka wontumi ɛmfa nyɛ hwee koraa fa kɔto sika korabea na nka biribi kakra mfiri mu mmra woantumi anyɛ wɔ nom nyinaa saa na teɛ deɛ a monkyekyere ne nan ne ne nsa wɔ sɛ na akwaabɔne ne onihafo no a ne mu ne mfasoɔ no monkyekyere ne nan ne ne nsa na momfa no nkɔto esum kabii ɛhɔ esum ɛne setwɛre mu hallelujah wɔfom sɛ mmienu katua mmienu na wɔne woka ho asɛm nnipa bi no anya baabi a ɔmo kɔtena na ɔmagye wɔn ani afebɔɔ obi nso yɛde no kɔto esum kabii mu esum kabii mu no mu no yɛakyekyere no mesɛm asɛm ni sɛ akatua bɛn ɛna maame a wotie me papa a wotie me bini a wotie me katua bɛn na wobɛnya ɛfiri saa bere ɛkɔ because deɛ ɛyɛ bi a ɛda ne wɔ Nyankopɔn ani na Nyame bɛtua nipa bi aka sɛdeɛ ne ne yɛ ɛte anɔpa yi mesrɛ sɛ ɛnka wobɛto adwene na wo ho ama Awurade Onyame de ahyɛ yɛn nsa baako ɛyɛ nipadua nipadua Nyame de ama yɛn ɛyɛ ade a Nyame ɛde ahyɛ yɛn nsa a pɛ sɛ yɛhwɛ fii yɛhwɛ fii yɛ ne ɛde bɔ abrabɔ papa a Onyame ɛbɛtwa yɛ so da because wɔse nhyira ne awufo a wɔmmɔ Awurade mu ɛfiri seesei ɛkɔ wohome sɛ ɔbɛwo no afiri ɔmprɛm na wɔn nnwuma adi wɔn akyi ɔnnwuma di wɔn akyi kɔlɔtɔfoɔ nwoma no sɛ deɛ obi biara nam ne nipa bia so yɛɛyɛ papo bɔne o sɛdeɛ ɔyɛ no no ɔbɛnya ho akatua yɛwu Awurade mu adɔfo no nyɛ yɛwu wɔ prɛsi mu yɛwu asɔre dɛm yɛwu wɔ Methodist Pentecost mu bɛsɛ yɛde yɛ nwoma Kristo Yesu ɔbɛ bi yɛ nipa bia mu nyini na ne honhom te yɛ mu na ne santi yɛyɛ nea Onyame pɛ sɛ Nyame honhom kronkron ɛnte yɛ mu a ɛntumi ma abrɛ papa ɛfisɛ honhom a ɛbɔ abrɛ papa no ɛfiri Nyame nkyɛn na no na bɛboa yɛn na ne yɛakɔtena papa daakye bi yɛne amu ase daakye bi yɛakɔ akɔtwɛre yɛ sɛ ɛde asɛm no bɛwie nneɛma mmienu na maka katua a ɛyɛ anigyeɛ ɛkuro nipa bɛtena ase w'ani agye daa ɛna katua a ɛyɛ esu kabii mu ɛne setwɛre ɛwo dɔfo mu deɛ he ɛna wuyi mu deɛ he na wuyi ne mmienu ɛyɛ adeɛ a it's a choice sɛ wɔyɛ wadeɛ sɛ wonyi bi mpo a wayi bi
So when we saw you in our way, until my name and pie was said, and obey, you might have by Christ. No, ever tell you. If it's a Bible says so, bring the Christ and one on anything. Look, I won't find Christ home, everything you know about my brother, a soul young woman, the dancing will not have Papa over the beginning. When you make all you see, not dancing all my time, Papa, oh, yes, you do. Amen. Obetia Wuka Senya Wajuba Ye Now Obetia Wuka Senya Wajuba Ye Etibo Modi Aya Wajuba Ye Now Obetia They said what I say me afa. The Biblia will be a slogan. I won't buy it. No, I won't buy it. I'm a Christian. No woman about the town. To suffer what he used to say, I don't buy it. No one group of women. I'm a sister in them. But Papa, me going down. And to me, I offer. That's many and many Katiapa. You know what they are to die. Over to me, I won't buy it. Suffer what he used to do so already. And the baby did not have a woman. No say any other. Sassy refused to refuse swap. And found and then position every guy. And found this guy and found any of the idea. They were put down with him. Some put down and swap with the four. The same before. They are not paying my own government. That's all was umpire. Indeed, most umpire. Mestre, I'm talking. You made your friend back, or quite a friend, or fast friend back, or quite a fast year now. Senya, if you know Bessia, no can near. Nay, if you a bank, nay, I saw them here, baby, bring San a year simple. You meant to be friend, and a better half a sound of Mamma Jesus. Bra, you won't buy a friend. Mestre, now, what was up to Wakumasu? Now, no one buy a sort of woman, Jesus Christ. Pa, Papa. Now, when you are good at you may friend, person, you know, Katiapa, and then you know, and now you know, want to know Papa. No, you know, Katiapa. You know, want to know now. Who want to know about Papa? What was she? Christian, Wabo, Yamisha. So, yes, sir. I told Mama, young umpire, if you have come up after Christmas, I will cry over. I'm an almost umpire. Let's let me dinner Brazil with the Canberra Casablanca. I'm a pay. Oh, young Minister, and I'm so I don't want it. The castle is 1 inch and then we were saying, and I'm going to do me home one. Now, the sister said, but if I'm going to tell you, and obey the way he used to Christ before 7 years, and the crowd and one. Mr. said, I won't want to know. Now, people are going to him. Now, my sister and him, Maximus among. So that should be over a phone. Men so afraid of but I was so watching I know pa. Oh, yes. I feel I'm just afraid of us. What can you do with the penina? Long as I said, yeah, you are problem, yeah, was still a piano. We are men, oh, trade at home. Baby, that's one. We are over there in the trade. We come to this swap, oh, they ever report. Baby, to our daddy in it. Oh, you said, baby, if you go out at the action. Now I'm so up in the country. About why now, young boy, Sour was at 4 at us.
na yin tana semawa ya na so ba ne zan na fro ba ya so ba ka ya ka bi ja ne mun na so sa to mun su tu bi sa na bo mun su yi won tu mun ta semawa awa na mu tu mu na setan and da ka na setan do onda e mun na mun ta fo e mun mu kai na on ta so no ni ku sa sa ya da wa se ja a do fu mu na mu ni e yi asin me ni na da wasu wade hinu na wama bibia ni pe Kristo Yesu ni mo na bomba ye amen pacho da wuti ni na me bisa se wan e na wuti ni Amen. Yada papa so for us. Amen. Insha Allah. Yada shi papa for you. I to for be there. First of all, papa for Amen. Yeah.
amayin and pay Yadawasi. Sawama, Yadawasumi, Abewi, Pemu, now don't some amayin. In Pine said, my infant send me in Cobobra, sending Fata. Daching, Yanaka to your pa. But the many penny nabi. Now, yet to me, Asre. Oh, ye Bruno. Sana, ye bomb pie and Yasra said. But the Akanina, Fanina, Musha so no one and no Mantinada. Yes, also said, what for a bit from Yamia Appa. The Rade for one probably some dream or consort for one call. My auntie Monsieur, me and dear Sammy be. My dear, you pay and consort was set among. Yes, to dream on your bomb pie. Amen. But you're doing your coupon some insula. After when your coupon was some dear and from home. Mokra, any when you pay Yasumu, or no coffee, and your friend, young papa and go for your BBR, and as I take Robia, I want it down room. Or man, a Tabia power in a man, a jar, or pa, and no one could. Amen.